me konkran koya ade ene obusa anse ofiri na ba na nse me firi bi Sunyani na ba nse enti wo besa akone ye na me se yan o se na wo bekwa akoduru dabe o so bekwa akoduru dabe wanka so obeduru time be yo wo beduru dabe enti one die eye qualification abofo akofa aba no de beba bi ne se ebesele Sunyani as a whole ebesele bono anasa ebesele Sunyani because say doma ya popular because of aduana mebwa brekum aya popular because of brekum Chelsea enye sa bechem aya popular because of bechem omusu wo bechem dey bechem Chelsea see wo brekum Arsenal na wo bechem Chelsea unim hwe enti sa na tie unim ene ebo be 11 na menam kromu a me ba no ho one thing I notice ye nie you can see the joy ewo kronim say yesi bofo ba krom ha omo qualify ye no afi no omo ye dey omo eba na o hwe empanimfu akuku dam a omo wani giem young guys young ladies omo celebrate na omo ani age se bofo eba krom ha omo botaye nyina ne so omo kobo qualifies to Premier League and God has been good to them omo timi qualify dia to so biem uyi ani je ne to nchen a enye na enka men se dan hu bofo flag bebre ewo krom te se de mi hu ne no but enne abaye business me ba municipal traffic light ha bofo you know ne flag no egu omo kwon ho ma ne kwon ho ana omo di gina traffic mu no omo ton and then people are buying it and the expensive colors ewo bie ha green and white enti o ton ade bia na green and white ewo mu a ubehu se na manfo pini ho no mo ba beto enti enese wuhwe mu a wo mo wa bobo ya mpo a ya painting green and white manfo foro pa enti sa na ade ne yedai etie nanka enipa bi mu bisa se bofo kra qualify de ne besie but unim business wise ene eba beboa o eba beboa GFA edenani ebehwe Sunyani se ye coronation park yi da bi e ka ho asem yes ye passport stadium papa ewo krom ha enom ne ade no it starts from somewhere like this niam an kakra say ya ye benya a bigger sports stadium wa wo behunu say yes enti bibia bekoso bia wo obi abrabom no eya amane nya den emfa wo ho de me pesa me no ka kosie no bibia ebekoso ewo obi abrabom eya amane hia wo ra ye mu bebre wo ho eniema ato achew eniema akwatia yai not because of anything but because we did not look into the life of others and no na men ne ewie yen say ye because empanyi ka sa nhwehan eye ta de asem kese ye dey eba na memfa ho eno so de asem kese ye dey eba ye ene omo ton sports wear ewo krom ya omo ton jersey green and white wom say ye Nigeria for de say ye hwan de obi akwa anu akwa akoto so pejesi green and white na ye to ene munhwe se de kro ni mu asia ye beja
wa wu ton nsuo edom a ebe kuro mu nti ye to hwe da wo mo qualify ye hwe sede omo enemu a mo wo sound system e wo kuro yi mu a mo de ma rent enka kuro mu a ye be han wo Friday a na ye de kobo ayie abof mebo a ye de kobo ayie but na ya han wo de agu kiam a ye de bo float e ma manfo de ye dey e di agi wo mani. It tells you edin kabom sronko ye dey eba yenhwe ni gie kese a bofu qualification edi aba na wu MPP ni na wu NDC ni o unity a ede aye den aba because say regional minister a support ema bofu eba ya na oye MPP ni na NDC ni bi so te baabi anasa NDC chairman enso te baabi na ono nso support ya abai se oni MPP ni ne nkampo a omu nyina bekwa akosi abofo enya sa na tie. It tells you enti de ekoso wo obi abrabo mu bia manemfa wo ho enti na mpanyin eka akasa bi se oyonko ne da ene wo da awia dia me pese me ma wote ase ne se oyonko da ene wo da any situation a obi na mu bia no hune se onso so ubetimi akọ search situation no emu enti mesraw na masa masrew biem se de obi na mu no me ho asem nhiaw na wie ma memfa eno ensi ho na ma me ni uni nkomo bi kakra ene nkomo a me ni wudie no enie me nkomo ni nyina ne se anamon bi wo honom a watu abo a wabrabom ana obi nso tu anamon bi wo honom a amwa na brabom enti ene me pese me ne wo eche wanamon a watu abo a wabrabom eniye bi a wo ye ya abo a wabrabom obi wo honom na otu anamon bi na ye pa eboa no but unim one mistake bi ono nso koye ye de frame no na ayi na hwe ho obi nso ho no yes ayi no na mennim sa abofo na nte gata so da eduru ba bia pese anche ka yiw na de wo hwe ho na watimi asa ye fast na watimi anya stamina na wagina so na afa de wanya ante anto eno no abrabo abokoko no enti me pese me ne wudi nkomo na me hwe niam bia wankasa susudua bi a wususu ma wo ho na wutimi fa mu enkakra na wo ye kolikoli na wo ama waba mu amuo na ayere wo ho ye na edu beduru ba bi a waduro no ese wo ye kristoni a ye wade nyina ho kwan but enye ni nyina ana efata yen enti sana obra akwantuo no etie se ubobra na uwade nyina ho kwan betenye ni nyina na fata wo wanhwe ni yi a ubeye ni a emfata na de emfata no edwa ko haw mu de emfata no edwa ko seye mu de emfata no edwa ko amane mu yes saa na abrabo no etie enti ote ho no mu a na wo ankasa ubu nkompo na wo de hwe wachi me pa cho wo eya yesi de otwa sa onim se na chi achia but se wo twa sa no na wo awosa hwe wachi a uhuru se ese ya mitwai se wo se nkatino ada na abe ya misa hu mi nsa hunu abe no wo hwe wachi ra wo hu bi me pa cho esa no wutwa na wo hwe wachira
utimi ehunu bi enti wankasa utwa sane bi ya hwewachi na ohwa ubehunu bi da bia yaka na ya de ato se de wo twa sa onim se na kira achia me se me saa ebe no me ne nya adwene saa ebe no me ne no enya adwene se utwa sa na wankasa wo hwe wachi a wohunu se esa no achia wohunu se esa na achia enti eya utwa sa na wankasa hwe wachiri bi na ehunu se de ade no etie obi babrabo we mu ohu na nammo a watuo nyinada akoye ne hawo ewiai mi bisa se anamododo se na watuo na mudodo sen na akowie wo hawo anamododo se na watuo na mudodo sen ana akowie wo ahwease anamododo sen na watuo na mudodo sen ana awie wuye na de edi wo kowie ohawo no o hyase sei ana de wo kowie ho de edi wo kowie ohaw anase oseye mu no o hyase sei ana de wo kowie oseye mu de edi wo kowie ye yom no o hyase sei on se hwe ye wafuo bi wo a wo ye na se be ye yi a wa hunu se afuo we ya me ye be ye ana ye wafuo bi wo a wo ye na nya yi a wa tim hunu se afuo yi me ye enya yi because enya se ase wo mpabre nti ni eduru pabre mu ana akodua bro se yase wo mpabre a eno nkyere se kodua sabe abe ewosie so enya no na ba mi ehunu se opabre obreguo ho obreguo ewo ho obebre obebo ho modin de betengosiaga amenka asem bi nkyerɛw obebre betengosiaga obebre bet emfamfa so pa bi anya dai emma obebre bet untwa ba pa bia because the time and season wode ye de wode ye woye no eno nko a amwa eno nko a ankofa hwe ama what you say the time and season wode ye de woye no eno nko a disqualify awiai me pese unimi di nkomo ma obi nya suahunu esa no wo wabrabo nti ma obi nhunu se me sisuo no me pese unimi di nkomo me sisuo no na sei enam tutu manamo me yewei me ye ya nyeye me koye wei me pese ne monkyere yen abrabo monkyere ye kwan a ye befa so a ye bebo bra be ye yi because da bia yetena hanom a ye kan obra ho asem bet mesere mo momwa yen na yenkyere obra ni bi ewo fia ha enwenta so be na aweta so ene de waduru ba bia waduru no tirimupo be na wunya ya wudi gina so ene de aduru ba bia waduru no edie na ye wo fapem enu nti abambuo emama wo de wo ye enhye danye ye papa bia betesester ugusu a wo ye strategy bai anekuraw wo de ye nia wo ye no enu nti ekurakuraw enu nti ma wugidie se meye ne beye yie eyanka duru ba bi se yi a eyanka wunim mihia mpanimfo paa wo na nko o mafrɛ te sɛ wo mo matena bono ha atimi abobra no wono a wontu kwan onko ba bia na omo nkyerɛ ye the strategies eniema nketenkete a abof metena krom ha ya na meyere me ho na me ya menya sika anya batatuo nko a abof tena magazine meboa ehwa no atena sa so de so te wo
ɛna wo ka wo yɛ tɔnaton mɛboa wo tobi na ebi wɔ hɔ no mu a mia metimi betwam wɔ mo side hɔ ma wo sɛ kaa yɛ akɔ yɛ atɔ asi wɔ paa de nti kaa yɛ benya hyɛbrɛni but mehu ana kaa no asa yɛ fɛfɛɛfɛ na abɔfo tim no de for say ata ho na kakra wo but abɔfo menya sure sɛ wusi so wɔ magazine na wo sika yɛ de tɔka but ɛnɛ nkakra wo abɔfo tɔka no asiesie no atɔn me da bia meka sɛ wo pɛ adwuma ma abɔfo ka sika a ɛnyɛ radio yɛ ɔte so yi ɛyɛ magazine na ɛma ne sika meboa saa na ɛteɛ mepɛ sɛ genuinely kurom ha sika pɛ ɛno ɔmo nkyerɛ yɛn na yɛnso yɛntimi mpa bi obi se Kwame despite me bra ɛhyɛ sɛ wɔse da biara ɔmo se da bi ɔka sɛ ɔtontɔn cassette ɛna ɔde benya sika ampa bra cassette no de ɔtɔn yi ba wotɔn cassette no ɛkwan bɛɛ so bio na afa ayɛ a wotimi ma cassette ne sika etimi bɛyɛ kɛseɛ ɛma cassette ne sika no ɛnɛ bra Kwame wowɔ this way wowɔ wei papa same ɛne adeɛ na yɛ case paa o ɛne adeɛ na yɛ case ɛsɛ deɛ abusua munya abotere mebato tie nkɔmɔ na me ne wudie no ɛkwan bɛɛ na papa same me ba kuro ma nyinaa deɛ ma bɛte ne sɛ papa same ntu kwan ontu kwan mose ontu kwan green light ontu kwan me ame papa jokuna ontu kwan me papa woti kwaku wansɛ da ntu kwan bia kɔpem sɛ ɔde kɔ ne kra kyɛ Awurade mfa ne kra nsie yie me ame bra erikus wansɛ da ntu kwan sɛ bi ɔkɔtena mɔnane akɔpɛ sika ana ɔde aba kuro yi mu ɛkwan a mofa so na munya sika kuro yi mu yɛn so mabunu yɛ ba bi ɛnɛ mu nkyerɛ yɛ bi na yɛn so ehunu kwan yɛ bɛfa so a bra no yɛbɛbɔ bi yɛbɛtumi atena kuro mu a yɛbɛtumi asi yɛ fie baako yɛbɛtumi ato yɛ kaa baako yɛbɛtumi ahwɛ yɛ ma ɛde wɔn asi yie ɔbra obi ni mu a obi kyerɛ enti wada ama ɛnɛ emu adene kakra bet mesrɛ sɛ momfrɛ yɛn ɛwɔ fia na ofra sɛ wudi na wo mmompo a wode afa tete ba kyerɛ yɛ kwan yɛ fa so pɛ sika krom ebeye na yɛnkɔgye sika duro na yɛnkɔyɛ nneɛma bɔne bet krom ha sika pɛ papa bi betena fia ɔse yalaji a na yɛtini fie mu a yɛyɛ adwuma yi ɔse alaji hyɛ aseɛ wɔ krom a na ɔsesa scratches konko nadeɛ ɔsesa na ɔde akɔ no akɔtɔn nkakra wo obi nso si no ɔto tontos ɛwɔ nkuraseɛ saa na obi hyɛ aseɛ yɛsɛ alaji na alaji wɔka bi wɔsimu sɛ wɔkɔkyerɛ agye sɛ 3 days ansa na akɔduru papa ne boa me nso me boa wo ɛna no wɔka abakwasɛm ne saa enti ɛdeɛ na hyɛ alaji nkuran ɛno na mepɛ sɛ yɛhu yɛ o ɛma alaji timi sesa akonko ne nkakra nadeɛ nkakra ɔnam nkurɔfoɔ hu ne te sɛ deɛ asɛ bi a wabɔ dam but ɛmu na bɛm ɔnam nkurɔfoɔ hu ne sɛ ɛdeɛ nko ara na wɔpɛ sika de ayɛ dɛ ɛde ayɔ ɛmu na bɛm ɛnɛ alaji wɔ aborosan wɔ Sunyani nkwaben kurom finfin twan koota na nam Mennim no meboa obi kwɔhyɛ akura ase
ɛna wadɔ abɛtɛne no yɛyɛ hu ne sɛ wahwe akɔ akurase abɛka hɔ enti akurase kɔyɛ yɛ den mesrɛ mo mommoa yɛn na monhyɛ yɛn nkunan monka nsɛm bi nkyerɛ yɛn na monkyerɛ yɛ kwan yɛ bɛfa so yɛbɛbɔ bra ne bi na sɛ dwo ɛsɛ ɛkɔ kokoa a ɔnkɔka hɔ dwo meboa na ɔhunu sɛ mpa kokoa a mɛtumi akɔ hɔ baa mekɔ a sɛ menkɔka hɔ sɛ mekɔ a mɛtumi akɔyɛ sei wɔ hɔ bɛtɛ no no bɛtumi asa aboa mede mabɔ kuro kasiem ama mabɛbɔ bra ne deɛ yie na napoku piesie hunu sɛ mekɔ dɔmaa menkɔ dɔmaa na menkɔka hɔ baa mɛtumi akɔ dɔmaa na masan aba bio ama na bɛyɛ yie sɛ mese mekɔ me kura mu a menkɔ mɛkura ase baa mekɔ na mekɔ kɔka hɔ no mu a mɛtumi akɔyɛ akɔtu anamɔ bi a ɛbɛtumi saa de ma ayɛ den aba kuro kɛseɛ mu biem anaasɛ ama bra a esimani soɔ no mɛtumi ayɛ den abɔ enti abrabɔ no anɛnɛ deɛ madama monkyerɛ yɛn ɛkwan yɛ fa so tena ase ɛbɔ bra ɛwɔ wiase a ɛbɛsi yɛn yie monkyerɛ yɛn ɛdeɛ yɛbɛtumi ayɛ a ɛbɛboa yɛn ɛwɔ abrabɔ mu na yɛn nso so a ɔbra no yɛntumi mmɔ emu ayɛ tene yɛwe soɔ yɛtaa soɔ yɛn nso so yɛntumi mfa mu ne yɛmfi because yɛbrɛ abɔfo mmara na yɛbrɛ papapapapapa ɛnyɛ izo yɛbrɛ o papapapapapa yɛbrɛ na wanhwɛ yie na wanhunu deɛ wɔsɛ woyɛ a wobɛbrɛ asene biribiaa ɛbɛyɛ den sɛ wobɛyi wo ho afiri amena mu yes asabi asema wo kan yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a yɛhu sɛ ɔma yɛ successful in life yes okubɛn ɔmo a ɛbaa ne san a ɔse yɛ nyame ɛbaa ne san a ɔse yɛ nyame nyame nso obiaa wɔ bio obiaa wɔ nyame ne bi ɛbaa ne san a nyame woyɛ den na ɔstarte ya mede 5 cities ne starte woyɛ den na de 5 cities ne starte ana ɛyɛ 5 cities no deɛ bra na ɔde starte ɛna de starte boɔyɛ yes yɛwɔ kurom ha yɛhu mmaa bi ma ɔmo use cars akɛseɛ ma posh cars yi bi ɔmo use celebrities yi bi yɛbi sɛ ɔmo sɛ ɔmo yɛ dan a obi sɛ mede 100 cities ne starte business woyɛ den na de 100 ne starte 100 cities starte 100 woyɛ den wode hyɛ den ase den na starte de tɔɔ I ne wobɛka sɛ wowɔ 100 cities a wode yɛ adwuma nya mfa soɔ yes they should teach us the way ɔmo kyerɛ kwan no because ama mmeranteɛ no mmaa ne brɛ because sɛ wambie so ankyerɛ nipa no a wobi sɛ obi woyɛ dɛn na woduru ha ɔsɛ ɛyɛ nyame watumi ayɛ timba adwuma wo aberɛ na wonni kaprɛ yes enti kwan bɛɛ so na wofa so a watumi ayɛ timba adwuma no de ayɛ successful ups and downs nyina ma yɛhu ɛnɛ watɔ V8 ɛdɛm ɛnɛ watotɔ cars ɛnɛ wosisi adan wonde aseɛ kyerɛ yɛn na yɛn nso so yɛhunu ebi a mehyɛ aseɛ no meyɛ wei because ebi kura na wo capital wo de start adwuma no yes ɛnɛ obi wɔ bi a ɛkyɛ saa wo capital no anti wɔ no kura deɛ obi ɛnura program a meyɛ obi frɛ ɔsɛ at the end of the month na ne expenses nkwanam 8,000 ɔsɛ ha no ade a ɛhyɛ ne so deɛ ha no yes ne expenses o bosome ne bɛkɔ wie sika wɔsɛ when this sika koraa no 8,000 every month enti wɔno a wɔde sika ne wie a na wɔhu sɛ sika a madie nie yes sɛ sika a madie nie enti ɔmo nkyerɛ yɛn ɛkwan bɛɛ so na afa so a waduru bebi a waduru yi wabɛyɛ me papa dwo kuna kwan bɛɛ so na afa moma yɛhu mistakes a moyɛɛyɛ ɛne kwan fa so correct mistakes na momo nkyɛ sɛ ɛduru sei a yɛsei because ɛduru ha no nso no yɛsei yes because ɛduru baabi a sɛnea ɛyɛ nyame ne deɛ ɛkwan bɛɛ so na afa yɛ a wabɛyɛ bra adom yes contractor kɛseɛ
Ebia make say I just say with me sit down maybe wo kra wo si a wo si no refi yes and me refi be bia da ne kra wo yes ne wo sikani bi wo krom ha otimi tuka konkran program okọ no otimi kona ne refi be bia opaka ne ka si ne wasan na chi aba ne watoka afoforo aba oba na ne mako hwe ka na ba. That's right. Because the man nim car across the coy cast the doors no feel to two car the car we could not refi say car we na mitua na we was original sa and I'm say cast the doors no intino no wa talk fro yes krom ho no de aba Sunyani obeduru ana ne man mu makọ hwe car ne de aba oh said the idea. Yes, this is life enti monka bibi nya dey enkyere ye yes omuma ye nhunu say we na yanzo so eduru ba bi ne me on say ya na it's hardly say scafo mo mpekasa e wo radio so yes omo ba wo monka bibi nkyere ye yo e na mo mpesa on be kire the source of sika but eduru ba bi a ye nkase bi a faye wura ba bi a details ba bi a wunya sika but o start with the business start basis yes basis o the business start so kire ye na me unim say me de ayi ba ha efia me amebra ko fivenyo e ba efia ha and then on narrative kwan yo fa so no a wa be ye ko fivenyo no na it was massively happy. Yes kwan yo fa so be oduru ye yes I think say last year yes last year more o se sanua asibi enom ne ade eton e mankrofo bi yes enti wo kwa na omo de channel o se on me papa kwaku oti a wanya baabi ko o se no de channel ene ayi beteduru baabi no na enkrofo ehunu se osesa ne ma na okoton ne ade yesei enti afede wo se dabi enipa no de cheme dodo a wanhwe ye beduru baabi no ohun se minya sika free mu a onfa ncheme enti mese meto yes enti onu mobilize sika wonya sika kakra afede onu kwa anu akoto ade no no de akoma nkro enti hono mu anu wonya sika kakra de ye dai adi free mu afede wo involve themselves into the timbering work yes enna kakra oni na manumu a then we invest in sikano in other business and what there no so ne namua and was be invest you see what from a point to a point how ogada sika how oboaboa ne ma no na odi abeye investment na waduru ba bia waye dey waduru yes free foundation no yes eba be si se oto ye ne ade be si lend ne ho ahwan wa kire kwan of fa so a nti e no nam ho a e hye wo so nkran se de wo ye no so you can do it obi one man ahase anya and then he started with nothing na oni sika from zero and now yes and then this is what we have been looking for. Yanso so ye hwehwe bi. Onso so ka bi. Ma ye nhunu. Ebi a make say obi a taxi driver. Oh yes. Ebi a eno no an car no otwi. Kwa be so no fa so otwi obi car. Ani ono otwi obi car. Wasa to bi kura dia ma obi. Ese atwi. Yes. Obi start ye na ebi obi car no start ne kakra na otwi ye no bobo sika no to ne de to ne de no na oye ne kakra sa miniman bia sesi ameka say oda so twi obi car beto car stre or test tre be oda so twi obi car that's right sakia ra no ni bi o yisu obi de but woye no a ye ne kakra to test tre sida na bamu mu yo nja obi car twi oda so twi but wato bia ma bi mu so obi twi kwan ben so na wo fa so a wo so waduru be a waduru yes ebia na wo han obi ye fitani ono fiti na obi ya was won hu ne ho anu no on the way fita adwuma no ene wasisi adan yes even magazine or store our cover spare parts eba obi start obeye fita ni obesua adwuma ya de ne be handle ne ma master say master kire me be adwuma ma me ya ji ni 3 million but eneno onu kwakwa so cover spare parts ye den eba now ni ya come market sisi a ya ma me bi mu start ye na table so ena no wasisi bojwa but ene wa bi ojoma pata yes first na kitwa bi no ye but ene wa aye kese ama odigu apampantre so on ka kwan of fast way o dru sa yes obi kura put me risk in life koje bosia obi kura mpa ankoje bosia na mom odi na japade bi ene koma yes kakra so eba ne sen
ye motivate ni nuanom bi ye maame mu bi ye nuanom ma bi mu a won why na adwen sa ade so onya kese anse wotima meki yes ye okrofo bi won ma enye so omo tena ma ne tuye Baby omo hya ase nketen san krofo no omo nhye omo nkemi baby a waduru no that standard na waduru no do e bia nya de abroso o enya de abroso asam ne yeka o but won to you are able to pay your son's tertiary fees enu bi na ye pe say obi nso betimi atua ne ba university sika ama ne ba na ko school no ono nso so abeye obi da ache ekwan a wo fa so no a wo de bobra onso obi wo no mo a ne de nyina ye se otongari o obi de nyina se eburo what you say da bia se eburo nyina sa wo Sunyani a wo no kwa akro wo eburo a wo timi ton the experience that you have acquired the knowledge a wo e wo dwadie mu enom ne ade no na onso abie so pon ho kakra e kire wunua even kwan afa so asabi obi won ma o save sika pa yes e bia oton ade a o de ahye ne ho se se ye to ade o ya ade me save se ya to obi de san kakra ne watima making life yes ye person sem ni bi yes ye motivate enuanum because so brebira Mama Kasofu cause so yes of course how can any suffer difference be any because we are saving lives yes ye bonipa or kwame bre so only suffer difference be any Mennim sister bia provisions be no ye why en kakra so young girl e say make her say was sit down me no mo dan you know was no obi ba ne nchen ni montu ni bi ba ne nchen say opese obi store ni bi ma na yere on chire no chire no kon ofa so a obeto ne ma ne ni montu na bi store kese pa de ama na yere no ene store na agu asagu store no agu all because dan na o chichi all because girl na ni montu ni na yere no kon ofa so kasa customers no enye yes ena ade kakra bi oto na no ye ne medi yes provisions ya hia mo se wa farm no abo ano no de agu mo otum ote wono ma sa nti kakra mfa so nketenkete no wadi ni nyina wadi ama se store na agu so obi wo ho no mo kra na ne de ni nyina ye se sika na eba ne nsemu no how ebi obe make good use of it ebi in the pricing of goods yes makofa niema ozo obi di dwa na agu makofa niema ebi ekwan a mefa so a me price me niema no yes e was me de 5 cedis na to so e was me de 3 cedis e was me de 2 cedis ba obi so be kwa akofa no de 10 cedis ato so o de 20 Ghana ato so enti da bia enu na ebi enu na asabi a mama ye successful kromia kromia wo kofa de e was ofa papa yes na de bo na to so kakra bi na mfa so aye kakra bi enti enu na ebi ma bre wo krom ye wo yes we understand wa bre ba wo bre no how mo ka bibi nchire eni hia sisi muni eni nkom maye mfa nhye etim se school ko na mani pa yi obi atwika dada saa o yes ana na wo de atoka amu no won se obi se ne first car wo to no 15 million ana wo ye ho adwuma otwia sika obenya no no aye ho adwuma otwia enti woni sika ni bio enti da bia behu no no teka dadam na nata de aye dai aye fi enti wotwia sika obenya no no onya to aduane ewo mu once a day edia no de sika ne de aka na kofitam o se sesa mabsorber mame no atwi o se sesa me oye mame no atwi o se me engine no ekasa sesa head no yesei sa na wasie entidani beba na ho so no na wasie se ka na wie wasie ka ni wie na fede na ka na be ye mo no ka ne ye mo no no na mo a obi se meto ka no o se wo beto o be ma me sai o se me ni di ano ekosi 100 million no waje no akoto ka ne bo ye e bi 100 million na 80 million no de 20 million head ato yes ka 50 million no wa ba beto 100 million but o se me ye ne nkakra o se bi wonu ma passenger sitim na ka na ja me kwan board end akotwe na ma si wo mo yes na me amasa peka ma wo mo na ma fra fitani ni akope board end o se mitimi nante efri koto kurum eba Sunyani magazine ebe fa fitani ne koye meka yes sika na me boto mu amekra me de ba fro ka o
enti na wasa me fa form ebe perfectani oh yes, some of these things asabi what kind of say am kai me there it's serious. It got to a time na nima munye me talk 9 million. That's right. 9 million 900 cities 900 Ghana yes. cities Oko swab dealers no ho wa car 9 ya million turn 9 million asa me say asabi na ni say that time me kwakoto car sa car 9 million na ye pade bi na ato akoshe car wo from na ye pe boot glass car boot the glass ye nya sa car ni boot glass ni bi ni ko hu bi say esi condemn ho ti ye kwa ni ase ye to glass no omunyi maye akwana se oyi glass ni maye 200 Ghana cedis glass na kasa mu ni enya bi nto ti ni ani age senke be to sa glass ni 200 Ghana cedis okay ni bi sanse na car na kasa mu no ye sen sen no se ye man 1005 ni se 1005 de nya on to so nya ke kan ya ni be si 1000 na minimo na minimo 1000 so not 1000 in ho tina de was ye ne say that time nem father ne koy na me father kan ne ekope sa good glass ne so okay tina de was me ye ne say me kope sika eba ti eba e na 900 ne eba ye say yesere no ke kwa kofa 1000 aba ba e koy ne sika ne nso yesere no no so wo de anya hwe mon famra ye famra e ma 900 fa kan koy kan ye pia ne de koy that's right ye kodru ye ka na na ye kwa koto good glass ashemu no ye han focus ko ho bio na koto bae dem koto bae na efesene oh momo de na ngam koto good glass bae no me say ne o se ye hwe se ebe o spark ebe ya ye try se spark na enyi na se engine no ayemre okay ti o se ye fa we se mi se bitima ye engine no so it did demand say magazine all there yes it did demand na kakra nya half blog ne ade ne Africa na ba be kama e ba sanso a car si condemn ho ache no ne pipese wu so o sa really know sa pipese ni nyina ye ne na o hwe bra ye ne de ye na iwie ni benya complete car ba ne isika ku kakra akom kakra yes but ene utima sa car sa utima obi mmu se saka na koto no 9 million yes ye wie ye spray car ni wie e ton car no 7000 that's right enti on say a success story na woka on where you started yes ton car no 7000 on baby a wo sha se free e sa tom na sa tona ton sala na ni me system na ni wutiri mu kura but me ye ya me hu say no ene de say de mabana me nsu me ye ya me hu say no ade ne ebeye no wo ye ne say ebeye no ton ye no na me yi mu me san ko hu ka ofro na e lantra yes Honda lantra me ko ya park si magazine wa na me ne nipa na ka na si wa che be mani twa ka no so be 4 years si wa me ko hu man no fite na me say ka ho ande ya no se ni wura na kra se na bo mabu oton na me say o se 1008 1008 engine I say because already manya 7000 what that timi yi 1000 mi 1008 ebre ka ura na kra me nyehwe tina wasa me de bre no na me toka no e de kosifie na me koto engine ebesim that time me koto engine that na engine bo onye den yinya engine ni bi that was na 12 million 1002 ni de be sika no yiwie na ka na complete that car no so me ye wie esprit wie e be ton 8000 car wo ton yes say me ton 1008 no wo be ton car ne say enya 8000 me ye wie no me san so koto hofro that time na mo say ade ni mo the business ni mo he de because we betim the be 3 months say we ye serious na opeso ye ne ya betim the 3 months atoka enya be 15000 so ni abrea o sa business yi mo yes when I'm sanso to as no me sanso esa later me sanko to wofro that was 4000 me ye wie beton 120 that was 12000 yes enti se wo wie ye nyina akra no aboka 8000 oh wo de ne nyina ni nyina be 8000 wonya 4000 yes but oba beto se me ya asa bi
wobɛka sɛ adeɛ wei anyi wobɛba na mayɛ me ho fin me say abofa ka ne Ɔda na se. wie ɛnwie yo bebree because sɛ yɛatɔn bebree that's right yɛatɔn bebree yes yɛkɔtɔ deɛ obi amanfoɔ ani nna so nti ɛnɛ wohu sɛ bi a obi te kaa mu na ɔkɔ yes na bi a ɔwɔ enjoy life a ɛnyɛ sɛ ɔfiti ya na ɔduru hɔ ebi ɛnɛ yi yɛka kyerɛ wo sɛ kwan a mefaa so a metɔɔ me deɛ no fa saa kwan so bɛka sɛ yɛfia adwuma but wopɛ deɛ abɛn yes na wadam ɛno nso na ɛbɛtake you to baabi a wompɛ that's right ɛwɔ sɛ wo starte from baabi na waduru baabi because obi wɔ nom a maame no ahu ne sɛ woayɛ ne store kɛseɛ no ebi ɔbɛserɛ obi sɛ mepaakyɛ maame ntena wo nkyɛn ha kakra na menkyekyerekyekyere mɔkɔ ne ntoos nti nkakrakra na ɔno de aduru hɔ mene maame bi a ɔno yɛ sɛ ɔde nsuo kɔ akɔsi maame bi ɔtɔn ɛka nsɛn mo ne nkyɛn ɔde sisi wɔ na later maame na ɔtɔn mo no bɛyareɛ nti na ɔwɔ sɛ saa maame na ɔtɔn nsuo no support ne kakra ɔsupport no na maame no bɛfiri mu nti asɛ adwuma no bɛdaa ne so ɛnɛ ɔno na yɛ atɔn mo no abie restaurant abie branches account na ɛni ne tim sɛ ɔkɔ akɔtɔn mo ɔkɔtɔn nsuo but baabi a tɛn ne de ne duru yɛ abusua this is what we mean ɛkwan a wafa so atɔn nkrandokono de asi fie ɛkwan a wafa so ayɛ tɔba ɛde asi fie ɛwɔ kuroma how you have been good in management ɛde abɔ brama na asi wie ama waduru baabi a waduru no saa ensɛm ni bi anɛnɛ yɛn nso pɛ sɛ yɛtie ɛkwan a wafa so ayusu taxi obi taxi watwia obi deɛ yɛgye ya no atifie na kɔn na wo deɛ watwi taxi ya ade atɔ bie amen na wawutwi taxi wo taxi mako 4 ɛwɔ krom ya me ka sɛ no mo ka guy bi story kyerɛ me ɔmo sɛ no ɔtɔn farm milk yes wuni no mate ne de minim no so ne story no farm milk ɔtɔn farm milk bo aska no an ɔtɔn taxi ɛnɛ usia na 2022 as 2023 brand new Corolla and what team no de yɛ n'adwuma no ɔmfa n'adwuma nso nyɛ eni agro yɛse yeah you know farm milk no tɔn na afɛ deɛ ɔno ɛfa nkrɔfoɔ de ɔmo free stream no de ɔmo ba na wagye bi ɔno akɔfa ɔde nsika akɔfa na ɔde ama wɔ ɔmo tɔn na mfa so ɔno ɔmo akyɛ ana ɔnya bi aka ne deɛ you see the strategic way yes obi se maton kube ɛde ayeye ampa o kube obetimi aton de ayeye ba kwan a wo fa so obi ton the same kube waboka my police for hwe no enkoye obi adwuma na wo ya ene wakosoro a wo ko woni obi the same thing waboka ma o kan sa adwuma no ho asem kire na hwe no be ko ma me ni woni nkomo bi na onzo so frɛ na ene enhye why ni enche bi na emoa ye nyina number is 0543 989 989 0543 989 989 and 0247 989 989 0247 989 989 yanu wadi nkomo ni bebre yanu wadi bebre enti onso so boayen boa wonim sɛ guy bi okrom otonto seat covers no ne any steer cover no ne car ho niema wonim sɛ he was able to raise 50,000 at the quarter DKM no what is awesome yes 50,000 send pano na yes enti on say this person or a lot to share yes na onim sa krofo am tonton decorations me ben ba ko bi na wo skapa kwan of fast na o kan fi 1990s mu ho kwan of fast so a o duru be bia o duru no na ne de na koye se oba na oda abonten on free krom ha o oda abonten o free kumase ne bae oba krom na obeda abonten amanfo story na order oye ne kakrakra ne opomu a omu wa abronsan ani fi dodo e krom ha oka ho share with me your story also so enemy say your humble beginning ene ba bia ede wa ba beduro say dia wusi share abrabo nase ene pempenso a ede wa duro me pa cho ene menche bi mihia so ene me beche
0543989989 0247989989. Hello. Good afternoon. Afternoon. Me who you? Ya da nyame ase. Mami, yeni nkomo ni biai. Me ka se flat ni. Okay. Flat me da ko ha. Okay. Me si so no ya me nkwala abiri me ma ko school. Amajuma ne me bi ye ya ne efu juma. Okay. Na efu juma no me ye na forest battle ni e ma me ko do bi. Na me ye imagine say me de be ye ejapade e ukru. Okay. Nti me be je asase wo adomako. Ame de kakra na me to ne man go kakra ewo store. Nti bra me ya ne kakra no de bra me ko yi cement na me wo be hand that. Na me de ye ne kakra adomako me trewa ahemfie ne side ho. Aha, ho na me fie no. That's right. Nana Jambula, who see me here now, Nana Jambula fie. Na me imagine say beto baby na ma ho odnasa. That's right. Enti afo mjuma no e fa timi de ye bibi. Enti dan na me see me fie no. Ana wo na me kotrewa. O ba ka se bi ana me ye adwuma wo bank. That's right. Ento na ye afo mjuma. Ni nyina ne se woni beda ho. Na wo ye bibi na wo dwene se I dan se eye kakra. Etu ani da botaye bi so se dwuma wo ye bia no betimi dia ye bibi a wo betimi dia ye. Wow. Efu dwuma na me yo na me koduru wa na me kire se bi fie ni a obi wa me de ko hwa na ye nwanwa. Wanya so eye efu wanya bank adwuma da. Manya bag adwuma, manya bosomi akati ada. Efu mujuma kakra na. Enti panoa ne say be ma ye ni ada ho na ne awoye bia na wo de say me de sempo na me de sempo ato ba bia e be to breed no e be kowa wo e je say ye ho de die obetumi aye abrabo na bobia ne be du nko prabe ma na wo me wa bobri mo no tuma na wo ye na ho de bre no ne wutumi nye enti ni fa bia wo to wa ye ma ye ni da ho na yi sempo a ye de kapre so teto be bi na sempa ma no o kwa wo mre wa bobri mu a wa anya mopo amen me da se ohun said ye ohun baby o se na brabo na se no ohun baby o se na brabo na se. Hello. Good afternoon. Na etesen Wame adumo. Ya da nyame ase. Mami yentie o. Wasa se. Okay. Leba sunye ha. Wame ni ane ne tebe ba fa ha dan ma no mo pam yenti mi kodo abuja so ne na me abodan fore da. E abuja so ne ni mo. E na me ta so na me kana so na pompa yesu fere da. Dena ya pam me ezi me nkoma ku ase. Na mo anko amabet na so ndam ya abodan fo na de nyame se no woni ma me je plot na ma sifie wa ha enti me de me botan ye ko ye ti ye ju aduma me fi wona me je busia south kam ska no so that le 14 cds 1 cd 40 pesos na me ko to bi de ni me me ya sala wo kuro mu han so na me ya kete enti me ko ba na o ma bitu maduro ena nyame bo ame kakra na me fire mu na me baaye titi ya ba na menye nsane ye nti menye nsane ye pe ena me ko past 27 ya 3 months na me di anyi nsane ye me ko ma part bo o je me no se 2.5 in those days easy me ne ka fi want to but me ti an installment ikira me di anyi nsane ko nche na me ka se nsama menye na menye no se bra enyai enti kwa mi seniors no zero mo kakra bo mi ko ya no dia ne ya maka koko na me dia mo to pande mo ti na gu mo mo ko mo seniors no enti ba sa na me konka o mo iki ni sa semba dia na me ye
ɔsɛ kotowe practicals enti edu tama meni ɔmo kɔɔ yɛ no practicals na ɛfɛ yɛ no yɛ mi akasa ma twam hɔ that's right edu kɛse na ma sa akɔkɔ na ma di ama seniors no isi yɛ na bɛrima no yɛ sɛ kɔɛ me ho adeɛ me yɛ estimate maa no na in those days 20 million enti wa na register no dan so ɔtɛ so ɔso sɛ me da wo skata bank enti no man fa bia nso so a ɔmfa ma me na me so ɔmfa nto ma me so kanti so of me na ti bi so man to lot wa bisin dada 15 ma ne 100 cities to me na me die enti wa be ma mu wi osan kofo ba foforo di mania enti ba na pom ho so na 16 years no me so wa be na edna frame enti ko ya di ma me hwe ko ya di wo wa 20 na de ama me the can was not so then to me now there's Katanka meet and no year if one Katanka in the Muname Buano. So what I'm and behind them. And really into one must have found my Cobuana Buano Katanka. If you are some more the plot, and I'm here not. No crowd and the tableau so good. Median, you are make a palm honor. And I make a man instead of a palm home. Just call my minister of Pusterma Minister Mr. Omwami. No problem. And it is a Macassa with the graduation, like any man around in so much that if you know mistakes. Dear Papa, you what is. And I said, can because graduation was to 20 manner. And I'm going to find me an abo the bush. And to me, not embassy, not a car can go to your embassy. No, with the man, not what a car the bungo. It's a man in the bank also on the way by, you know. You must have done it with lentil. That's right. And now by the moon I show. Wow. Moon I say. When I'm no, we have some question upon the beginning of Katanka in a container for a nation. If I just pass your first one, I'm going to pay a kitoa. I don't see more container. Ah, they were full container. More open castle, my flat is on not a clear and that. Weni abrabono. On say oni kapro. Ye mo ni getre da wo. On baby on den nam. Medase 0543 989 989 0247 989 989. Aja nanse. Ja. Papa ye ni nkomo binim so wo bi ka. I'm Robi Kappa. Any nkomo. Damase. One da bia ya gina mu bi mu ma ye se yemfa mo ye bra. Na ena mo kanya na ebi bia na me shiro mi tiri mu saa. O se o ka ye no etikafo akuku dan pa obo me mu bia ntime maso. Aha. Ayen keto anu a ayi ti bi die no a ya kre no a na ye kre ya bra ba asan. Ai. Then Korea to my basis is here, they could go a queer for big queer years, manage for parent. They must be a woman and be. The damn Jessica for the donor, I can support a demon to be master, and I'm going to be master. Bako, Chawian Bekaya, name I am saying, Red Rusuna, a bit by a dear bit of there to give him out dear, I dance here. There was Sunyani, I did the tab at Chase. And actually, a comedy. Flying now, you'll be adding some. Shiny power is oh, did a brabo or 2% shots, I'm telling you. Over the overfund, transit video out here. Minimum be dominant and web design. 17, 80, 20s. Oh, you're quite young. What you start to be an over which you die. 6 sequences, yes. Now, if you feel a design. Na ye African na ye kwa bijaya ana bia da wana jube bi na Lebanese fo ye ba ho ye kwa ba ko sha na amanfo pa de ye o mtonton bi no ton and so you see that I know two amanfo fo bijaya na me ko ye na tia won we na kwa bijaya ni bia ana wo so de bijaya no ko ye wa yi no ko ye store bia e ba bo so ye nim ya shabi ba kwai ko bi chento so say anchi wo mo a ne nke bi atabe omudi akwahuja nipa akwahuja enso oboko akofa boto bi ni ya manema bi agusto bi ano no te ano obi ohuna so we ya na me dey sha me sha ase na me dey ye enti ye betimi aka ye ni ankakra ye firi
ba ku bi e nya bi na akuku dan for ne de o fra wo ma do do Ghana de do do na ji meka o aye na ntigiria asia pacha shuru na hu ze esi wo bi ti ne bia taka wo pro di ti dia dan se onya ayere no kopi store minimo bi ano kan de already so onya no bi onya boutique no ye we no ye je e kata ne ma so wo so apo ye boutique na bi so enkosi aga na yengo feru ade nyangopon anum asem emfam fi wo no momra o de ma memfa last caller na menhwe me good afternoon. Good afternoon. Boss na pombo ko ya ade na monso ye de nyangopon asem me ho ye pa me pa cho ye ni nkomo le committee program free boma. Okay boss. Eti ba na ne de above K na mama frɛ. Nsi ya mi university graduate. 17 na mi vision service na ko ina me ka ho bi de. E ma dane ye na ye titi. Edi then me o kwa ho te bia o ho ma na nko ko twam. You who fell. But that's right. The woman need a share home crying, kakra. The above the status in your way, yeah, it's a do size, you know, who say. And then I'm assuming grandma who said, no, I said, me focus, now me quite me heard you be but that's above. Oh, what can't what do you know? I show you cry. Yamisha, I want to end the intro. Mame enda me homra me pa cho mintimi fa frefo bia bi mo fa nche me pa na minim se obi mo wododo na aka because enye easy kromia enkrofo a eye pan no adwuma na nkakra adan o modi si wo kromia no abo enye easy enso okosha ase no free esamo no ye ne koli me pa cho me da me ho aba na fe dem do akọ Blessing Family Ministries Apostle Ebenezer Giant New Doma Mango Group na yakofero ade nyankopon anum asem e de abro ene efiade me ba sisi right ebusia ne di ene eye sofo afrane ofra ne papa afrane a obeje so na je se bibia timi aye kama e de amaye e wo ho enti ye de modu eye Blessing Family Ministries ene Apostle Ebenezer Giant tia na ntirika krabi enti eye papa afrane ewa ha sofo afrane ewa ha ono na ode erade nyankopon anum asem ebre papa bless no overflow. That's right so bibi aboko onyame adom bibi aboko ede nyankopon ase nyamema aye krado se edoni bremu erade nyankopon anum asem ode asoma no ode bema wo na omonam so ede aye nhira yo atiefo ene adofo a motemenka enne awiei yefri erade nyankopon anim de ne ho enhyira ema mu nyinara yegidi se obi biara eho ye na enefie dai de atiefo mfa nche kakra dwumadie surunku bi de eye papa jan eye Apostle Ebenezer Jan akodi baabi kakra enu ti na wasoma me se enne memegina na namu na me ne adofo enchi nyame asem na yemfa mu aba ne ehwede nyame nam so ebe yen eti awia ide ote yenka eye boko na ansa na me no be sha ase beko nyame asemu no mepese ye bompaye erade nyankopon ye da wase ene awia yi so wa na ogusu a wo boa yen mesere se obeba be kan ye ho be boa matiefo nyinara na mwasem yi so ema ye nyenhyira ewo Yesu Kristo di mu ene ya bompaye ba bibiara atie me na wo so age so amen odofo enne awia ide eye nkomotiawa na mepese meniudi papa won se eye bosome foforo na nyame aye na dom ede ye wuramu yi ye hyase free January he say June mu ene ye wura bosome nsia mu ebia ye kasai obi behwe ne bramu no ohun bibi pa bia aba na isem ebi so de botae bi si nani so se afi 2023 de ebia ya ware bi na ope ebe ya adwuma mu kwan bi na ope ana kwanto mu nhira bi na ope ana bibia nyame fa nom no e wa afi mu na sabre kamia ne se ba bia ye duru de ya aka achi isan se afi no ya pai mu anesa nanso asema mede ba yi mepese ye fa emu ade bi aba bi e wa ha ene se de yesi hye abrabo ase no
duru time bi hu hia de na so na wie ye no mom hu hia sene se de si hya ase enu nti kyerosem mu asem bi si ewo ho ewo Matthew asempa eti adonunum ni yimu baako ekosi edumiensa no Matthew chapter 25 verse 1 to 13 twi ne ka asem bi nti me pese me kan ne tew na atiefo nyina entie ne ahya siensua ne ehu emu aba ewa ha eya asem a yate bebre but ye pese ye mfa no maako abro so ameyi ne ma nwenu pen maka ho asem yie ane se kyerosem se nyimu baako no o se ena wode osoro ahenie no beto maba wadu bia watase won kane afiri adi se wokosia ayefurukunu no na wo munum ye nkwasea na enum so ye madwemma na nkwasiafo no fa won nkane na nkwasiafo no fa won kane no wo fa ngu na nkwasiafo no fa won kane no wanfa ngu ankura na madwemma no fa ngugu entoamu kan won kane ho na ayefurukunu no kyere ye no wonyina ni kumi na wode dae na dasuo mu no wotintiamu se hwe ayefukunu no ni o mumfra di nkohia no ena maba wano nyina sore keka won kanea na kwasiafo ne ka kire madwemma no se momma yem mungu no bi na yen kanea no redunum na madwemma no bua se dabi enso yen ne mo na monko wona woton mom enchen kotomo de na woko akotobie no ayefukunu no bae na wona wasiesie won ho no ne no ko ayefohia no ase na woto punu no mu na akire yi no emaba wa aka no so ba beka se owura hiniyen na obua se nokre mesimo se minimo enti munwen na munim da ana donkono amen nyame asemni papa ekoma mpese yedi no eyetiawa ene se me ma no edin abrofo kase no meka se the tragedy of unprepared life. How kese bi wo ho ema obi biara na bra abo a obo no wanya husiesie mapa adenti na meka sa me hya ase se afe no yesim yetwa January etwa February yaba dum mu ne yawurai ebi obi de bota ebi si nani so obi de bibi hye na adwene mu se afe no nkwa wie na nka obenya ne nsa aka yadru June afe no mu apaya ne sa ebia ne nsa aka ye ba me pese ye nyina ye san ko back to the drawing table na ye hwe bibi nso wa ha asem ya me kenkan ye kasafa nipa dubi ho na kyerosem ka se ebi ye madwema na ebi nso ye nkwasiafo eden ne man kwasiafo ne madwema no nso ye da omuntem eye adibia omoyeye enu nti na mato asem ne din se eye the tragedy of unprepared life abrabo aye boy obi biara utie mi nyame ba se obetimi akowanima na se obetumpon a eye kwan a wafa so asiesie wo ho ene bema wakowanim dan bia ni ho a yesi a yemfa nsiesie mapa enhya ase obi abesi dan a oboaboa no ho yie omo draw plan onyana sase class ye bibia na wakotwa foundation na wahyaase ato no blocks nkakra kran sana abewie ne ya eden ya penti ti ansa na hu se dan no awie peye ama nipa ekotena mu no na kyese nsiesie mapa bi ye eden ehyaase wo ho na ye na brabo aye boye mu bebre esan ensiesie mapa ye ninti na ye bre eti asembe na mepese ye hwe ha de mepese ye hwe wa ha nyina ne se ye mu bebre ahwere akwanya bebre eye nsiesie mapa bi ana ye ninti na ya hwere sa akwanya no Bible kan asembi ewo osenkafo etire enkroni mu eduba akono brofo ne kan say the race is not to the swift nor the battle for the strong nor food for the wise but time and chance happens to them all. Nyame ba otie me hwade bi nso kyerosem na eka se mirikatuo no enye ohoharefo dia ena ebiem ose ekon no enye de ne ho adene edea aduane nso nya nyansafo dia na mmom emre ene esan eto mu nyina de kyerosem pese yete ase wo ha ne nyansa ewo sa asem wemu ne se eduru tambia wo ho betimi aye hade na so mirikatuo no enye wo dia
esan ahosiesie wansiesie nti ohu harimomo but America tuo no utu a obewe aduane enya nyansafo dia obetimi awo wiase mu nyansa nyina so kombedew esan asiesie bia onye den onsiesie nti eti kirosem ka se emre ene esan eto ye nyina nti obi biara osiesie no hu bia no onya advantage over saa niema ya eba na kwamu ina eti se etiefo ebe hya de we so benya abotre ebe hwe won abrabo mu a wo mu behu se bri biara wansiesie ohun a kwanya beba no se kwanya no efiri wonsa enti ye hwe ade nipa bebre ahwere won awade obi oba bi tie me odi nyame adi se afi obeware ba yembi se saa oba kroyi a odi nyame adi se afi obeware no ensiesie mapa ben ena waye. It is the tragedy of an unprepared life. Enti mawe ya Bible kasa omo ye eye emabawa no omo yedu. Trosem say omo koshia ayefukunu no na omo ina bom akwa ayefushia ase. Ayefushia bia se bi no yenim se anigye wo ho ahosepe wo ho. Trosem say emunum efa won kanea no wonya adage efa engo egu ade foforo mu de kan won ho ede na kire yen wa ha nsunsuno ya eda san krofo imienu entem nie de tie ne se wona wo fa won kanea san fa engo e kan won ho biem no na engugu kanea ni mu de da wo but omo san fa foforo kuraaye denti omudi se adwuma na ma Bible ka se san krofo we ye madwemma no ene se omo ye nkrofo omo dwene daache enti de etie wo ha ne se obi biara ompese obekọ hawmu ewa abrabom na ompese akwanya bia behwere no osese uyi obi a obedwene daache ti the one thing that characterized anyansafo no was say they were futuristic. Ya ka say omo ye futuristic that means say omo ye nkrofo omo hu say bibi say betumi aba so they anticipated say say eyemengo mami nkura nko mi yusu a fine man yusu a eyami amadia masan dia bafie papa de ya reho kese pa ma yemu bebre nyina ne se ye nwene se kyena e wo ho nipa bebre nwene se okyena e wo ho adenti na me kasa se ye dwene se okyena wo ho a maame yemu bi se de ye sidi nipa binimo faso no papa e ka ye mfa binimo faso sa obi biara adwene se otena ho no you will treat people well. Adenti na make say you will treat people well. Esan say unim eda obehia nipa kro no so emoa. But esan say yemu bebre yenwene otena ntino enehwe asisie. Untimi nko office bia abra ye frene say fabo to so. Odo okrata bi kwa nim se nipa ye wo office wo no na adwuma papa. O de krata ne mani wie se abusuya se ni se nti yesi me fa me krata imra na adema obeka twa se unia wanfa bo anto so a inframa behu akọ nti ye frane se fa bo to so esan se nipa kro no onyene kina nti na nipa oba ne ho sa abre no oje ne bo de ato so na bisa ho se wonso adekye uhia nipa ne mo a eden na esese oye ana den na be pese obeye enti nipa bebre enam ha mu wa ho kire mu esan se yenwene daache enti mesi se obedwene daache na ehyaase na treat amanfo yie se obedwene daache ahyaase hu ne pa wo nipa mu se obedwene daache ahyaase na siesie bibi na prepare hu yie esan se obi biara onwene daachi bia no sankrofo no nyame befre won se omoye nkwasiafo eti de me ka dia ba besi ama me pese nyame ba wotie me onya mu ntiase yie ene se trosem ene ba bia me kenkan no Bible ka se sa enum wei eye madwemma esan se omodwene daachi 2023 odi bibia si wani so afeno na ye pai mu no den na wadwene
esan se wa prepare wo hu ya papa aya daddy wo ni ye mu enti se mi hu se obi emfa ni die man panyifo a enti enne mrem ne de yewom no kra no aya na metie radio ehwe tv ne de ekoso a meyem hyehye me keke enne mmofra a edi mpanyifo atem enu yekosia firi hefa me bisa me ho se ye mbrante ne mmaba wa ye ba a fei na ye sisuo no ye nya nduru ba bia mpanyifo ye duru o enso ye hwe se de esi twa sam mpanyifo ya da pa eti daachi nchirima se no muso beba be yen bibisa me ho sansem wanyina ene eduru time so anya no nko papa fo na yen so omo ba be ye mre no ebe ma sese ye ne ye be so omumu no ye hwe se de omo ye man no ye hwe se de omu si ye emrante ne mabawa enne eba education sector asefem baby biara ye basa all because of say me ni say dachi no o my Ghana kra ye dwene ni sao ye dwene dachi ye pa de mo my Ghana enka galam say nsem enka enye said ye enne aye papa it is the tragedy of unprepared life. I believe say Ghana ye ko baby a anhwa ye ho be kire yen anhwa sa abra na fe ne ye ko bo say ye ko ka say ye baifo na ye ya na say den na ye yen all because of say yam prepare ye hu ye nyame ba wutie me Mennim ade a ode asi wani so afi ba mi bi so asem bi Yesu Kristo ano ye nyame ba no papa Yesu Kristo ye nyame ba na ye nim se oba be wu age ye nkwa no for 30 years na ye nten ne nka den na no ye ahosiesie mapa ne dwuma na oba be di no odi 30 years ne ye te se afi de wakọ Yohanes uboni ne nchen ama ya bonasu eho no fiti ni dwumadi ase enti se ahosiesie mapa ho hia enka nyame ba Yesu Kristo ensiesie ne ho for mfinhia aduasa oba opa aware ahosiesie ben na waye ema ni bi nim kasa bako sei oba opa aware pa ben ma so a opese oware ba ede ne ye ne yere ennim kwan a ye fa so toto ye niema enti besi nne be mani plan oba so opa aware ni plan enti sankrofo mienu we hia enu ti na aware gu ados no enne ombe ware memene da o me sure sa aware be koso bebre abro so 2 years na age agu enyina ne se ahosiesie mapani ho eti se obi a okosuku o she eye afenase ana o semester ase ana se o term na se teacher for sha ase back class o lecturers back class e be kira de na o mo kire ba ko mienu miensa wanya ho sisi sa abrenum no na papa eduru bre se o koye exam sa pressure beto so enu ti na bebre eduru ho mo yare no aya na ya sofo no na ye ho kire yen sa abrenum bo se camp na ma mi bia ba na papa Mennim de ntia me ba de eduru nso hebre bia na o yare eduru nso hebre bia na sei enye hwe o papa wansua enti ho pressure aka akra ama nso na eduru so amana tworo no opese de ye no teacher for ne lecturers e kire no bosome enam ni na no odi ni baba na otwe ebe de na yesa enu nti na obeko na obefili no ti niam ni bi o ha ye boso buo bebre no eye as a result of say yansiesie ye ho eyie eti trosem ka se ema we edwene da chinti omofa won kanea no wo fa engo edigu entuamu eka won ho esan se wodwene da chi da wo hu se bibibia betumi asi adano me papa apostle John kan sen bi se edru time bi na se wo hwe oman Ghana aya na eye ne ya otini suo ene se papa se yedwene daache a akwan ahodo a odi esese yegu yemfa no eye kotokrum kwan yi ni do ma kotokrum kwan yi koi yenim se ye be street light o kwan so ye pe o yenim se ye be street light o kwan so ye misa ye ho se contractor o ye adwuma eti obegya fa bia to kwan ni mu eka trunks te se ye si dan ye track trunks eye wiring ansa na ya plaster no o ye sure so obegya ba bia to kwan ni mu se ye mfa homa mefam ana obi betwin so akọ ne ba bia ana senti ye nya kwan bi nto ha se ye mfa bibi se emfa
de ye hu nyina ne se mo se ye be seiska aye kwan ne bibia wie na afa de duru se ye mfa light mra kwan ne so a ya kosei kwan no mo se afa de kwan no enye ye biem we na esai o man no menu aba ma utie me ade ba kwa esai ye no no enti se abrabo a ye boy ya prepare adwuma bi na opese oya menu aba mesrew nya daage tenase na dwendwene ho ebia nema na opese ofaton nema na okofa wa he amanfo kɔ ye kan sen Côte d'Ivoire amanfo kɔ nkran tudu makola watenase abisa ho sika sen kra na sese me boa no edekɔ me kɔfa nema yi hefo na ese me hwese o mo beton nema no me fa mema nema ana me fa ma nema me fa nkra nema me fa mpaboa ana me fa eye nsumade nyina wotenase na prepare na plan we nyina eno na wo hya ase a ebesi uye wo mu na se eno mu bia no wanya daagye antenase ansese amplane ansiesie ho mapa boso diska ni wura ma na ahye obia na ode aba camp sofo me de yebo mi dwetira na ahye fiefo menua ba enye fiefo menua ba ma enye fiefo. I am not disputing the fact say obronsam wo ho ene bronsam tumi wo ho abaye tumi wo ho a esei nipa no eno de meka se ni ho a na me dada o me maame meka se ni ho a na me dada o me papa but de tie pa ne say yemu bebre hawa ye wom no enyina ne say yem plane maame go back to the story papa unhu say omo emaba wanum na Bible ka say omo ye nkwasiafo no omo lucy akwanya no say no omo beka awadehia no ho na ombehu ayefukunu no all because of say oman plane na den na ha omo de ha omo kese panti say de meka say meka ne ma mienu de meka a ha sa enkrofo a kyerosem ka so omo de sabio no omo yankwasiafo no mmabawa no ene say omo yankrofo a omo misuse time so the tragedy of unprepared life ejina homa sankrofo mienu we. If you want to be part of the wise people, you'll be prepare, you will have enough preparation adibiara o ye every facet of life, be it academics, be it marriage, be it business, whatever thing it say o prepare uhuye omo prepare no misuse time adenti na make sa bra na nke se omo de pe engo foforo omo de begu omo kaniam nim no sa bra no na omo nyina ada no omo so ada bi eduru time bi a se ye nyina busuafo ye bi se ho se nipa simasi a ode wo ho atoni se wada no onim de waye agu ho oni ahosiesie mapa bi a waye etise school eduru time bi a omusua de pa no wo se eduru exams time na sa exams week na wa relax ofa book we mu 20-30 minutes oyo okay no akoda to bo se we mu kotena sia ma beduru se na wo de da wo nye serious but ma yenko ye nsohwe no na emra mo se nipa na wasiesie no ho no watwa kama na wo enti omo emaba wa na Bible ka so omo yenkwasiafo no they misused their time. Yehwe enemre mu hawa mrantie ne mabawa ese wona daage e wona ma bi hu a ehu aya me bisa me wo senti Ghana ye wodaache pa na ada no me papa betena ha kan semfa social media ho the rate at which ebi motena social media ho enye se social media no nye papa o papa ye papa o na mum ukọ ho no den na wo kosua free ho obi okọ for the fun of it ko he de amanfo ka ebi mo so nim say de amanfo begina ho ka ye dede ne ye beka say de omo ka no suahunu bia nim no at the end of the day so social media no say YouTube fo tua ne ka say Facebook tua ne ka platform bia wo so bia no tua ne ka won so wa say wa daage wo ho nti onko ba bia not phone no ho 247 abrabo be na wo bo enti bra emaba wa we na sese omo de kope engo no omo amfa nkope engo edu time bia me teacher ni papa
na me kasa kyerɛ masukufoɔ na metai kan sɛ we kyerɛ ɔmo sɛ obi biara otie ɔmfa nkyɛme na ɛho hia sɛ mede we bɛyɛ mfanto ho baabi a me wɔ no kuayɛ dɔɔso wɔ hɔ eti wɔn a wɔ hɔ ne nkora no ɛyɛ watchman na nkora ne bebree awofoɔ kua mu na ɔmo wɔ papa sɛ awofoɔ ne ba sukuu mu hɔ sɛ ɔmo betua ɔmo ma no ho biribi anaasɛ ɔmo bɛhwɛ ɔmo ma no de sua ne nneɛma ɛkɔ so ne ade a na sɛ ɔwofoɔ bi ba tumi sɛ baayɛ a ɔba yi anaa papa yɛ ɔba yi ne ho kyerɛ nankasa nti me ne nkora ne kasa meka kyerɛ ɔmo sɛ momfa mo maame nom ɛne mo papa nom ɛnyɛ suahunu kɛseɛ ɛma mo ho papa yɛ di bɛyɛ 50 years maame yɛ di bɛyɛ 50 years ogu so fa kɛntɛn si ne ti kɔ afuom wankɔ asa da no mu buada adan ti na saa bere yi a wɔyɛ akora ketewa a yɛde waba abɛto school mu a wosua adeɛ no ɔma w'ani mmerɛ na wopɛ sɛ wo sɛ wadagye ɛwɔ mpenapenasɛm ho ɛmaasɛm mɛmasɛm ɛnsanom winom ho na wopɛ sɛ ɔde ɛno no ɛsɛ wadagye na wonsua adeɛ ɔma w'ani mmerɛ adesua no wobɛhu sɛ at the end of the day sɛdeɛ sɛbio ebia ne maame anya mmoa ne papa anya mmoa nti anɛ ɔmugu so kɔ afuom ɛsɛ sɛ nkasa bere bi ɔmo gye ɔmo ahome no wobɛhu sɛ at the end of the day na akora no nso anyini aba abɛyɛ sɛ saa bi meka kyerɛ nkora no sɛ yɛmfa ne sɛ saa bere yi o maame adi 40 years wawo mu nkora enum ɔbrɛ wo akora w'ani tua ababaawa w'ani tua sɛ o maame brɛ paa yɛmfa ne sɛ bia nkora enum no kora ɔwo ɔmo no a wo akora ɔba ɔka ho no ebi ebekom no muni papa ebia o maame ɛma ya brɛm no ɛna ɔbɔ bra ne bia ti wei ne hyiahyiaeɛ nti ebia obi apapa nko wo akora na ɛsɛ sɛ wode maame no yɛ suadeɛ na ɔhwɛ ne sua na ɔka sɛ deɛ ɛto me maame ni sɛ deɛ si ho yɛ ho kyere yɛ deɛ ɛsɛ sɛ mekɔ bra ɔwɔ mu bi no mo sɛ ɔno akora no at the age of 15 16 17 18 JHS ni ne mpenafoɔ wei dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔno nso ni 40 no na oni ma bɛyɛ 10 obi apapa nko ɛbɛyɛ possible yɛ deɛ ɔba asɔre a yɛbɛka kyerɛ sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ama wo yɛbɛka kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛsere nyame ɛde ma wo deɛ ɔbɛka ne sɛ yɛ fie tumi bi anaa fie bosom bi ayɛ a ɛtumi yɛ nokorɛ sɛ yɛ fie tumi bi anaa fie bosom bi but ɛduru time yi nso a ɛyɛ nyansa a yɛnya ɛne ahosiesie ma paa yɛnsiesie na yɛnyɛ nti na yɛmfa saa nneɛma wei ɛnsi yɛni so sɛ daakye bi wɔ hɔ nti abrabɔ no a yɛrebɔ no ɛsɛ sɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛnsɛ yɛ n'adagye no na ama ha wei abɛto yɛ wɔn kwan mu nti asɛm bɛ na atiefoɔ mpɛ sɛ meka ɛwɔ ha nneɛma mmienu deɛ mekenkan wɔ twerɛsɛm mu no mmabaawa enum ɛyɛ nyansafoɔ anaa madwemma enum ɛyɛ nkwasiafoɔ nyansafoɔ no na ɔmo yɛ nkurɔfoɔ a ɔmo yɛ futuristic ɔmo dwene daakye nti ɔmo hu sɛ awarehyia a yɛkɔ yi bibibia betumi asi nti mɛsrɛ maa me papa me nua bɛma a wote me ne ɛna awie yi ɛwɔ kasafidie kɛseɛ wei so yi mesrɛ efiri na ɛkɔ yɛ ahosiesie anamon biara ɛnyɛ saa akwanya kɛseɛ bi ebetumi aba abɛtɔ hɔ ebi a yɛbɛka sɛ nipa onim adeɛ wei yɛ ana nipa onim adeɛ wei nipa onim sei emra no na wunni bi all because of say one siesie wo ho yɛ enti ɛma edui ɔmo nyinaa kwanya ne bɛtɔ hɔ ma wɔn enso emu num ɛna enya mu kwan esan sɛ emu num na ɛyɛ nyansafoɔ no esiesie wɔn ho yɛ adwene daakye enti me kan bibi sɛ obɛyɛ obi a obɛdwene daakye a treat people well mama yenye nipa yie let's see potential in people esan sɛ saa bɔfra na ɔte wɔn nkyɛn na ɛyɛ on sɛ ɛyɛ onua bi ba ɛyɛ ɔwɔ faasie bi ɛyɛ obi ba na asɛ ɔmɛboa a ɔnhwɛ ne yie entity ne yie no unim daakye asɛm
daakye ebi ɔno na obetwa no ho aba abɛhwɛ wo ebi a daakye ɔno na obetwa no ho aba abɛhwɛ wo mma daakye bi ebi ɔno na ɛba abɛsi ne yie ama waba abɛboa wo enti obi oye nyansani a osiesie ne ho yie bia no ɛde n'ani to fam hwɛ saa nneɛma wɔ nyinaa timi gidi sɛ mmabaawa enum na ɔmo yɛ madwema no ɛdwene ho hu sɛ awarehia ɛne yɛkɔ no yɛnim bere a okunu no ɛba ɛnso moma yɛmfa ɛngo ɛnka yɛnka nea no ho na yɛmfa nkɔ ɛsiane sɛ abrabɔ papa abrabɔ a yɛbɔ yi wɔn ɛduru tan bi a brɛba obiara tumi tɔba ha but sɛ ɔtɔba ha na sɛ brɛ ne ba nsiesie mapa bɛɛ na wayɛ ɛno nti na ɔmo a ɔmo yɛ adwuma no yɛka sɛ senate adeɛ baako a ɔmo ka paa ne sɛ obi biara nya adagye nsiesie sika bi ntoɔ for ne pension because ɔmo nim sɛ saa brɛ no yɛ brɛ a brɛ aba enti brɛ ba ne yɛka sɛ kɔgye wahome efiri adwuma a woyɛ mu a saa sika no a ɔtete to hɔ no a ɛyɛ ahosiesie maa wo no ɛno na brɛ aba no yɛbɔ so sɛ bi a wohia bibi ofie wohia sika bi a ɛno hɔ na wokɔ because o prepare for daakye ɛnso ɛma enum na ɔmo deɛ na ɔmo yɛ nkwasiafoɔ no bigiri sɛ ɔmo dwene mprempren ya nyame ba menua ba woteme enka menua bɛma ateme nka mesrɛw efiri na ɛkɔ moma yɛn hyɛ ase nwene daakye ɛsiane sɛ yɛnim brɛko ɛne dɔnko a yɛn Awurade Kristo ɛba aware na wopɛ adwuma mu